me kura no video no eba ye kura no on se suma wo bowura wa de wo beye bia wo hu na ye ko bredi afahye enti enumu no na ye metia mframa na aba enti me be hwe video na che 2 years mu aye January 2 years January etwem na 2 years enti wo prinche me no wo hwe video no na o bisa for jot no bosom kura wo bi webesen ene ade enti wo pire me bosom na no si hwe yie na wa tamfofo na se wa hwe a omu beku ato atwene se age se ye hwehwe video na wono a wonim video no wona ayi munti age se ahwefo ko hwehwe ebi mu kura frɛ me okay ka ho asɛm enne kura ma me bi frɛ me fra America ka ho asɛm so tie me kura obetimi aka bibi de afa ho senya ne yila konya na ote so ne de a enka blago finka enye papa wi aso wo ka no kura obi ye wade a enye wo hwe efiri se ansa ne wiase bibi beto wo no ana wo bekọ baabi amaka abo na sese ne yesoma wo honhom epe no epese egu na anim ase no ehwa na no omudi benya no Usiasa radio ko media ne so a ebi bosi ebi nso eni awuye pa ne nyina ene yebra kofi adoma wonwani fi se ne yareyi ebeto monten so na sena kwenhye eko sign okwan mu ebeto monten so ne ne hu wo a eso camera de si wo mo so bosi kyerese ebi kyerese eye ne re ogya no no wanya no kwampa so ne edi kan no enu nti ena sasen sign no ebi so kra kyerese wo tieti ankofo bi na so na adwuma yemu a wan fa chopa ankoma sankofo no enu ka ho bi ena sasen bi sign ne nyina no ye niamanfo ekeka fa ho bi so kra kyerese eni no eye wo mo na age free nsem nya ade neni no obesan ehu ade bim nanso enne se me no kase ye hu no internet ne so ya wone ne yere ato abasa wo na momonte so a ne yere ne gya ne mo ono akasa etutu ne na ya wo kwa obi enkite ne mo a ekyerese ampa enkunimdi eba ede ma ye bra kofi adoma woni mensa aka konfo na ama ewo menchen ha sa nsem ye koso kofi adoma woni nsem enne ye ba bebu asem no so eya bosom ne ball no ne yero ne gya ne kofa we bai ana ide mpo ede ko sign sign ewo kwam too much gh ana woni guso wo hwe meso no me subscribe button so now the bell na kan so no update me to mo pe woni first person ya wo sabetimi aka guso aka no ne ma na akwa aba bejo sumami ana bibia boko ejamwadum enyamese efi se ebra kofi adoma woni asemi bai mi hia we and then the first time I'm doing komo e the first answer no me sa kan o video bi ya na o meka sa wo hye nkom e de ma ebra kofi adoma woni be ye mfi mienu a etwam ni a wo kire se onhwe ne ho yi na natamfo doors anya sa obi beku na to atwene abra wo ka asasem be 2 years ya hye da afa anya asem sa kosi se sen yi bai e no kwa ka obi se ne mabapre wonasi wo ka asem no e sign koto enne wasan ba media no so ase ayaresa ne baka kakakra den na wo ka fa enyame na mekan me kura no video no eba ye kura no on se suma wo bowura wa de wo beye bia wo hu na ye ko bredi afahye enti enumu no na ye metia mframa na aba enti me be hwe video na che 2 years mu aye January 2 years January etwem na 2 years enti wo prinche me no wo hwe video no na o bisa for jot no bosom kura wo bi webesen ene ade nto pire me bosom na no si hwe yie na wa tamfofo na se wa hwe a omu beku ato atwene se age se ye hwehwe video na wono a wonim video no wona ayi munti age se ahwefo ko hwehwe ebi mu kura frɛ me okay ka ho asɛm enne kura ma me bi frɛ me fra America ka ho asɛm so tie me kura obetimi aka bibi de afa ho enti no eyesu man na ka kire no nanso eja akonfo asem de yemfa ya asem nya asem ti no na esie na suman ne kan ya wo kan ye na esie no enkofo bebre ne ba abonte be kire wo madwene ebi kire se woni ne yere dada no enya yi enti na saade na koba na bi so kire se ne kasa wo kasa ya ne platform ne kire se asasantefo no kan mo bom chen domafo no ma ekoye kasa twi bi de ti adoma no kan ho bi no kopie mu wa fashion ase no abosu no eni ne kodiye wo ye konfui abosu mti ni pedi wasa kwan so okay meda wase so on se ewiase nipa ye nam nyina ya obia wa atamfo okay na nipa bia wo nam asase so a wo de oni hwe kura pebambo na medede bia meka se senya ne yila konya na ote so ne de a
enka bra Kofi nka enye papa so wate ase enka enye papa enna sebe domafo nsensam no metie bi nanso mentie nkọ deep saa na de me meka ne se wiase wo ka no kora obi ye wade a enye wo hwe okay so wo ka no kore e wa asase so a me gina we wo se mafa usika me mfa usika e de na de so bo medwe enyame enyame enti me hu ne se onu ankasa no doma na wo koye no akoye bibi ti se ye be fa de ti se ne onu nso no ho asan bi ene niema bi keka ho efiri se ansa ne wiase bibi beto wo no ana wo bekọ baabi amaka abo na sese ne yesoma wo ti we su se yesoma bi ne yesoma na sa tamo no honhoma epe no pese gu na anim ase no ehwa na no omudi benya no okay ehwa na omudi benya no abra yare ni sie no ba abonte be press conference no wo kire se onya invite na oba abekọ no kora oyare ye ana nka wo se wokọ okoye okodru ho no abra na wo mu hia no so betwa video na wano madru nti na wadan nti tama na ehwe na wanya no enu achi abra otimi nya anwode begina ha wo twa video no so no obi ka kire ne se bebi ogina no onso mfiri ho se wotie yo se wenti ena ne koto no nti se ne okasa yesoma no na ono so nyema isisi ebi mu kra kire se ne atinka bi na wonya enka ye bibi bo ne ka kire se enu nti na wiase no ye ka ne se ye be ka kire Ghana fo nyina sa wo kwa asori na wo gisofo ni di a hwese wo begina di se oya ade obetimi aboa wo ewiase ye mfa ye ne ntu nipa so na so durumre bi ye de ne tu nipa so efi se adekora ye edurumre bi ye de ne tu nipa so ne se enne betimi afa me so ama wanya kunupa okay ebetimi afa me so ama watu kwan enye me na me ye ebetimi afa me ya me so ama bone ato se wate ase enti no wo bekọ ade no esese wo no wunya bambo uji bibidi eti senye sa ba we no wale no a enka ne hyehye ye no kebebem efiso oba ne tia konya kese so akonya tuntum so kutatumi ni ahode ne okay eti akoto ne na ewuo ba efi ni angwase aka akonya no eti na sese baabi ni esi na wodi yesu ye hu efisa wo kọ no ensenkyere ne bebra daadi wo ni padu aha obebo ban a ye bo ho ba na wo kọ baabi a ye ka enhyehye wo ho kyerɛ e wo mla ye di so se wo yam hyew pe wo yam hyewa esese wo ye dai wo gya baabi a wo kọ wo yam hyewa esese wo gya baabi a wo kọ ni nyina aha so wo tu kwan yes aha bambo no ye wo bo ban na ye wo enhyehye a wo busa emfa obi a wo wokunu okay entwitwe obi nantini emeye mfa nipa no kotu prison amra wonye bone na chinsam obi nsa anye na ade wo ye sa na emani nyina aduro na abechew okay wo ye konfo na usuma aduro pa wo ye sa ade na aduro na abechew so wo enti wonim sa sa bibi sign bi ni ade but enam say ono de na dwuma na ogusu ye nti wonte sunsumase na so ti sunsumase a ena na yire ne tia konya so nanso na ye ka se de tu bi bowura no ene de mmowura no difference wom okay it is ana metimi aka nti kwa na obekwa ama na koto no na wo ka se wo se na yire ne tia konya so konya tuntum na yede akonya eya konya tuntum atumi ne ahode no wom akonya tuntum bia no sunsum etaye kire eye tumi a etaye kire enya akonya keke ahenie no omudi no akonya no moteso no wode kese we beye adwuma wode hyira we beye adwuma akonya no teso no ala sa hemfo kwa na akonya no esunetumi ekete bia sa pepepe okay bia bi ebebre akonya kora timika na ekasen eka ne se konfo ebi makonya akom da ho oh okay awo wone konfo na konya kom wo ho nso ne ono ti akonya no so ohene na ohene no ohene na wote akonya so no na konya timiko ne akonya bosom ne timiko kan obi ema ne kom etu ono na behwe na kom atete na kom akonya bi asuma wo ho na said ne wote akonya no so no enso ni idea bi ade fa akom no ho a wo mo boa onim obi otena akonya so bi okwa asori bi eye kwa
Oh, no kwa na meka obi asofo a wo mo ye ahemfo sai wo ya wo hena anya wo fie dem eno mpa ye dem ene asori dem wo ye ohene a wo ye ohena mo me yanka no kore no wono a ohene na wonim asori na ye ne fe no akotro wonim pa sa ne nkonya ebo ne ho ban na wo de ye boaye kakra wo se obi wo ho a otimi kwatena baabi ne wo ye hwe ne modern bo a wo bo se ne wo bo akuro ni ade a yesi abo akonwa ama no ne ye de natena so obi a nipa no wo ye sofo deda o ye na asori dwuma deda na krokro na wo mu na wo ya sa wo ye sofo ne de udi akonwa begunsa eti sa wo ye sofo ne de udi akonwa no wani mra no so agya akonwa die no na koye wa sofo sem ni mienu die nyeyi wo betimi akwana so se mimitu ogu ye engagement wa wo my matalisi a president be fremeba debi na send dem na meto nsafro na radio e na ote akonwa so enti sa wo betina akonwa no so edu akonwa na mamra abeye sa akonwa ni bi to abefufu odi dwan abetwa na asa kwotena so dem anu akasa we etwa dwan ya abosomsem no wache wadadem okunwa mo wahu enti na wo mo mudi asofo san eya ahemfu yi wonim se no de wode katakata ne ma so na ekwa asole a o me yesunsumu ni po wono de wode kwa asole ne keke nanso na kwanya din ne bibia wone ho wonim obompa ye wie no akọ enti sa wo hwe omo tena akonya so a wuchem be ye omo ye 100 a emu be 10 pe ne kwa asole yenim asofo a wo mo eye ahemfo e wo Ghana ha se ne wo ka se me engagement obi bia e wa so da to safo abebe eno ye se obi ye bibi no wafro na ne wo di sofo a ni se wo ye sofo na wasan ye tena konwa so ani panyina hu se ye de na si akonwa so no e de na hye ho nti a wo kire se eye na ada bi keke eno na make say sofo bi wo ho na se wo ye sofo pa sofo kese no so still obedi akonya eno na make kire o se wo no asori na nkasa na wate no suma ne wo ho dada eno no de ya na asori dada efie nkonya no won se asofufuo bebre e de omu fie bosom na ye adwuma asofufuo bebre enne de omu fie nkonya enne omu fie abosom ye adwuma eti se nkonya na beto na wonkodi nanso asori ne de wo so wo yewu enso still no okasa onya mamle ma akonya na otwa ntoro oboa esese wo ya amamle ma akonya no osa akoya amamle tini ese som na ye baako okay tini e kasa som na enya bone na wo hene ne yewu nanso nam se mo polish ye se ye nyeni nti na ye de ye ya de ye nyeni nti na ni nti na ma wono so sofu ni DC enti sofo a ahene na to no kwa de se wono ano ahene no na tumi no de ya sofo de mandeda yes obi wo hwa wo de wono ani fie honhom ne ne tumi ye de wo ne moflasem no wo de ye ne twema etie nam se ya to ye nsafre ne ti akonya no so na eso wotana so akonya no so ye spread okay enya bai sofo gebla bia akonyu eya bosom de tumi bi de enti eye den na wo so som ade foforo na wo se kodi akonya enti eye den na etimi enti eye pe enye bone eye pe enti se wona so foforo no mama ewi akistofo te ase ene na se eba sa so ase moye dia ma sofo eka gumu so dodo fi se sofo timi jana so dem condemn na se owi akiri kotena konwa so di hene ma ne ye dia ade na mo ma montena mo mekasa de wo mo nyina ne se menhu obi a wodi akonya no wa sofo obeka setia na namosom da ene nko onsole ni na nyina bebubu obeka mpaso okay wo kwa asori wudi akonya wo se ko di akonya na tem wo wi awdo to awurade nkempane ebe wo ne to entisa wo na wo mafa ne se babro nko na mo wuri di o mo hu sunsum o mo ne di abosomsom atem sofo pepe bie no odi abosomsom atem Mr. Dia sofo papa woni abosomsom atem ye wa sofo papa wo ho a eye omo so fra ne ye different okay wo mo de no eye different ene enso ye de ne ye different omo kasenti abosomsom efiso omo te ase okay na wo mo no manante akopepe niema angel bone bi ne niema omo de ye adwuma omo ne ha adwene
na de wo me na baba nya asem ne enjo ya wo ken asem ben uze se Ghana ha na so nokura na ye ka enipa na nkasa na ye ka no onim se bia me ka no ye nokure enti wo mo use angels no so enya wo mu nyina o me kire wo se ye wo angels bi wo wanyankopon so wo part bi wo de ma asofofo e na konfon so ye wo ye de eti ye tete ahaban tu ye sofo na tete ahaban boa ategale so wo paase eti afra ma hye onye wadwuma obi ane na adwuma sofo tete ahaban sofo a wo tete ahaban sofo wo tete ahaban na konfon so abetete ahaban wi anu abeka se eti na wo wu ahaban ni munye wani na bie na ade ti wo nya bayifo nana nana de o ma bensem eya no kwa na me ka kire wo me wura ahaban mu ahaban ne me kasa konfo teme yedimi yewe okay so on sofo a wonim sa nimdie no wo yedunsini obi o yedunsini bia wani mo se ani enye papa for asori dem mo bo ne bayiye kire se ya de kokko wo de se ya de ye de bayiye ne ye fita tumi na de maye ne de nam sa woti ase na woti ahaban a na se ye ne ye adwuma ne nim emo a ye de boa nkorofo ni nyina anye bone nti wo munyai no mo nkanfo ye se ye nso ye wode abra Kofi Adoma wonwani ni nsemi baaye konfo bi be ka se eye wono na waje Kofi Adoma wonwani eni firi se ni nua be ma kosa ate bia na bi mu e ma Kofi fa ne ho gege sika diye ntenya ade Kofi be ho ade bi ene Kofi hu no internet me so se one na yere nam a na yere nkita ne nsa o hye de but ono a na etutu a woko eno na medical aka se tu me ni bi wo efie na de ye beka ne se na yere nso ti akonya no so bi eti ye de ombe sere mpaibo e de ama no eti se mpo wo ye nipa wo ye obi mfomso na mfomso ne mmolo so wanku nipa nko ade a obenya nkwa okay inti emfa ho ne konfo ne se ye bo obi dua e me da ne ma ne yi e ma ne nya na hoto eno nzo e ya bo obi dua wa wi ade ye nkura wa ye mpo ya bo ya sere but ye hwe se de asem ne sifate a tumi ni timi kasa na omagya no ne de abo ne kokko eno nso wo ho eti ye dani a na omo pe ho akire omo pe ho asem koka obenya ahoto abra Kofi press conference na nebusiafo ba ho no o kasa asem ba ko ka ye ne se asem a to ne de wonti ase na wogide se nananom aba hei omo begu nsa hwehwem eya tie me nkomo ni ye no ama me ansa woti ase eno nti na me ka che oso no ese wo wade enu mu dadante ese dia fe de wo besum nkonya yie se so pe ba bi de Bible ne ye den eto ne no ye news people nana Bible asem ne ye ka no de madam Bible na nkase ye de ya ade e mo de koya asori hwem e de ka wo hin kasam kirewo Una mi aso nse Bible fi so abeti atofo ma wate ana amo afada ho na twere Bible nya nipa ko kan Bible ye ubo hu se nyankopɔ dwan nyina wo twae wo den san mu odin gunsa ada na mo ye sa mo pese no kure be ma nkrofo ade ye ho se mo ye sa akonfo ye se asofofo na ye amesisi wo mo aye wo mo sa ma ebiedua nya wo mo eye kidin wo esu ni yabo ni dua obekọ konfo wa me yehu se ya adoa no we yabo ni dua no wo hunu no was kidney ese na ko awu ese kidney yare bebrebe no kram ebi eduabo ya ko mo ba mo na ase anko mo ho beta wo mu sa bebre no ese se ko hwehwem enso nam se wo kwa aso ne sofu ma ne ko hwehwe wo no so wo hu ka e na waje na bo ana waje na tena wa no wo so enti niam bebre kwaso Ghana ha edum la esese omu steady akonfo papa asofofo papa sofo wo mu de ya mu hwe wuro maafo de wi omu ye wo mamamle efe keke ye no omu saso se ya pepe difference ni wo hye e de pamo ahomboni me so me hye e de pamo ahomboni
Send you into the big as a walk of a Roman diabesa, assess Roman some the moon just a yabosum sum. Good pa. Come up, no natural, a mamma money. Come up. What the any walk, I can't say, Matter is a software you will be an effusion and answer that a renny later. Or no, the answer 24. 24 no one send you mine, as I know betty my who are so the motor one. Ube, and ye would the young coupon dear hintasa mamma is a cock, commissioning, I mean, Wunka, it's a solid for a Christopher, a sofa for Nancasa Colano, or be a when you do me dear. Who soft will be on the Jumedi, do see, yes, you are conform will be when you do me dear. Ya comfort ya Koran obi awadwuma otimi ye nana na ese ne wo ye osunsumu ni pe ya vice president what na ese me na monte so akofu asofo ni bebehye ne honkom se eyehu akasa na nka eba ma amene so na wamu ebi bo so kra kire se ya to no duro ebi so kire se ne office na okoye na kunwa no nka wo se omudwira kunwa na ansa na wakwa akotena so nana o kire se wabosum no wani woti eti hu ade woti asem wo boru asunsun vice president ni atuni eyeden ya sesi ana awubusa me potopuro no de mentimi nkwa na asemu dipu fi se me ne me mpenifo ntena asenhwe na mehu se eyesi ana se yesi na so de me metufo ne se nyi obi ni na tini fie okay enyi obi ni na didie wo nipa na wo kan kura bia bambo we so chen wo de nti yare ni ho yale ni wi ase yare wo ho ewi ase obi owu nkoa na ye bone ye woni ema bi wo ho a wo di panyin die kakra bi obi afọ me ne nsam de ope no ka to so okay hwemro mo ba be di ade oye oba panyin wo ko oba oyese wo yese nti wo mele obebre emre no so so wonyaaye no obi kura timi nantia to America ko di first oba ya no adwodwo no wa ya aboro so ahunu eti maame ne de wono wo a wugina nkyɛn no wunnim de obɛyɛ abɔ no ho ba nkyɛn wu nipa no no omu mpanifo no nneɛma ekutakuta wo mo no ɛwɔ mo dam na nya bi ne mo kura no mo de ekura mo no engineer asofo yi kafa ne hiye asofo no sesen enkom a wo mo share bi kyerɛ sɛ obewu bi kura kyerɛ sɛ ne party fo na ato ne do ɛno de sɛ wo mo de saa no mbɛka so wo mo hunu hwee ebi hunu hwee wɔtowa no wɔka ne nsɛm asa na abaye wo bi ho ade no ko ebusa ko busa okay ma wabusa no so wade hunu na enya no kore bebre de enya no kore bebre nso de ebi wom efise me nhyɛ dantie omo nsam no ɛna maame na asam so me mpenko buai efise me tuwo no msesie wontimi ntɔhwe mɛkyɛme ade we ya wadie ahokyere na na eguso wom enti bibie na obetimi aya ama me na mani abra koye ne ho abusa na nasenko ega na mampeni abedi akiri oh mame woye panyina no omo di mpanifu achi no ye promise wo mo de ma wo mo na mani abra obi yale ye ji obi krata obi penkrata obi peba na aboso ma be frame me ye frame because obi bi nti o okay ya frame say obi kope na hinie bi ni ade a me metena ho nya abusa ye de me ba se me mebo obi a woni bi obi ope hawo eni ti na suma ne ka me se me mra ti niema bi wokura na obeye suma timi dwane jawo na ade ne de no bi de ba woni ma betimi ayama no me de ade a me ntimi nye eni achachawa ma na nyini ena we no ponko se de no so enyina me ntimi ena sikaduru de akabia wo de ba meye ayale se obi bia ade ha obi a wo de bremi ameye enema me ensan de ena no kura pafufra ebetimi aye yi obu abon se twi ehye ho eno ba ebe mu odro be on kraka eno de enam se matena buruchiri nti na ma eya no masam ye me ya nti se me forso wo mo niema mu na obedi machi na na mo na me kire wo se yenye no obe me ya asem bi eno efia ha so ade de ne se yenye adwuma enchaage wo se fasika we bro bia waye madwuma bia no wo se batoto ne niema mama gye no 1 cedi kura to ne sika so a onfre ana wonka oba suma ne kire se towe no nko ana wo koto aba na wa hye wo bo eyeyi anu abeda bosom na se
enwa asa na yebeda se wo asem bi apeso di twato ana me de me di twato ana se nipa dwene no okay evi se de obi ye ni sumase no wu ni wo wada na djutu okroko bi atu fa bo ho po wo de wu hie nipa na wo se nipa we de ene woti se na nipa we de woti se meka se bi kura wo gina oni bambo etubo se wo beka obi asem no later no akonya nsunsan so no oda wo edubo ne nso wo ye wadure ni asem me wadure ni asem wo mensa no de ni asem me mfa nkodan anim na ya pamome what ya ze na ka me bisina me bisese ni asem let say eno ni haba no okay so what ya ze ade na ye ka no wano odin wo me so a ese me wura haba na me ka haba me yunu na me nya udini hyem de mpese ye na aye ti wiase wo na mo anu ahwe yi konfo kura wa bon kura na enye agwalagwa aduro konfo ni hwe na enye na agwalagwa aduro wo de bes ni odibe mremra kola sa na fa che da so pa abusia ye ne na konfo na ama na ahwehwe enkomo emesrew no waja comment e wo video ya se e de amam na fe o mi subscribe button no so e too much gh ya kai na fa be on ka ho wo ye ne sa na se to mo pe won se be ono ama notification e wetimi aboso atie hu se nsem no esitie da gold enmudi makraw